Yada say yamwa kwa baby me Adom TV Badwam na uguso ehwe no faseda mama Joy Trish on tadi bako de shebe midin afia amankwa tamaklo ene Benadanti Faith Homeopathic Clinic aba ewa ha Benada dru say ya wada roma o mecheche apomudimo enkomo ene mene Dr. Kofi Amponsa ene wa ha yebidin komi dog yamwa kwa be Yenua. Na bia boko de. Nyame adom so hoye. Oh Nyankopon adom me hu se woda so our Thursday no. So at end of month. And one why papa. Me das. Nyame sha. Am be se me kan wachira am be se obi atibi. Oh, de se masim bia haya na oka no nti. Haya na oka masem nti. Prophetess nso hoye. Nyame adom prophetess wo chiawo. San chia hwefo nso. Ne ho den. Oyi nyame adwuma no. Esan gi ni padodo no anka. Na ahwese de osi enya adaje manyame adwuma unya adaje ma obi oyare a na kyes wotu hu si wo sei afi no nipa oyare obetie nka obeba no oyedin an ho beto se de TBS no hoto Dr. Kwakubu aten so Dr. Kwakubu aten ho ye an se vazie no odi ma ne broso information no kwa na make atro no wadaro ma ye hwe Faith Homeopathic Clinic me dasi ye nchi ahwefo bi na ye ka Faith Homeopathic Clinic ka yesa acute and chronic diseases. Now share prophetess Dr. Asare Boatima. What BB branches are who pi se baby a wo bia wo yare bia no. Oti enka na call your branch in a ben wonwa. Ukọ enka wo yade. Okay. Vidie no ahwehwe yade no. Na ihu a ye gina wo potency so de atwa aduro de ama wo. Mfidie ne edi ye adwuma. Fidie ne boayen. Ene ye san di nupa nso etaachi. Fisese fidie no hu yade no. Na enu na albema ne papa se de tie bia no yade ne nka nipa no so enu nti na omu yare omu de ba ya abu wa no wakintina wanu nunu ahodo pi but yade ne nko edi nti aduro na wonum no onim yare kro ho aduro no wonum wate se ne yemye ne ya yes ne yemye ne ya but edi ade na ama ne yemye ne ya onim e na wonum aduro nti obenum aduro na enu na wonum no chemicals ne yeme efra no na asen akofo wo how de abre no enu nti ye wo detoxification machine wo a oba se nru ahodo a wanu nua ne ewadi ni eho niema no na ya twe se afi ni nyina afiri ni peduem ye wie a de ko afidie badwemba no so ebuwre ni peduem mu efiri tra no kopimo na no ba bia o hawo no afidie no be hu na kire se o hawo na aba na o hawo na aba ne so esunsunsu anso o de abani nti eduru we ne de ma wa ebe kontem eno ane etwe oduru e de amawo obi ho beba no na infection aha no obi ho beba no na wanu num no bi wate sen ba bia ne ya but enu na wonum no enye saa ha no ho duru no wonum nti afiwe ne yesim no yaye ne se hu yade ansa na wanum duru because babia ya wo ya no ya wo tim susu se yade we na aba no ebia na enye no a wo se gana na ha pepenkila no pa ote se babia ne ya anwumre wakodu fie no wasoma ne ba se wakoto penkila se de ade na asi ni pedue no o ha obi beba ma ada ne ho adi wo ni pedue mu a e sha ase free baby nya da ko pe na ba enti bi yade bi we take be 2-3 days ansa na da ne ho adi yade bi ho eche bibi de say cancer say it take years edu ye obi a otako hospital e beda ne ho adi am wo hunu say cancer eboboba but obi on tank ko check up ni be bi ne ya no no penkira na pain no kofom no asan de ko na dwuma de animra no ho so no na yade na ye kese eno na na no pa yetu dodo na afo say wa wo tire sade no e wo so ujai se wutimu ade no mu ehu pa di ni papinya ye kidney ya di dwuma so we ni peduemu empesa nuru ano odin no nti wo ba ye ho no ye nya adaje ma wo twa aduru ani ni pedua befa aduru e bebo ni pedua obi wo beba na ni mfi ni ko animu obi onye 65 years 70 years oba eni ko ense aduru abema 25 years no wo de ma sa papa na na maame no ye hwe wo mfie no e hwe wo mu ja aduru e de ma wa obenu wa ho bedwo fom obi wo ba o se mo duru am de ma me die kan na mitumi na ena mitumi da pa obi wo se eyaw na na ho no eso ate na mitumi di obia wo yade ba ni pedua mu ase de esi ni pedua no obi de no oba ebia obefe obi de ba ne mred na to obi wo a oyare na ni su bebiri no obia ne yade nsusuaso e baba de ho no oba ye cheki hwe nsusuaso na aba no na yama hu odu obi wo obeba no na o diabetic enu nti ama na ni aka na ni no huna de yi so obeba no ototo no odugu na ni su bebrebe ni ebusa nse a na we nti na wani no eho hawaba nti no na adi gu so no e wo se yi we fi ukire mu kire no a ono ate ase sampa de mu ka no
obi wo baba no say na minim de enti a ade a wo mini padua mu a me mo so nkyere mo but motimi aka ni nyina e de ache me obaba na nkotodwe wo be check no na arthritis no hu conditions ni bebrebe obo na nkotodwe cartilage no ebi awe dompedu dompehia enti e ka kire no was ampo me na bonkum no me di siwa e ka wo me ni a kire de enti e ka wo no enti amunaduru no fa se de ti bia no na ekọ oba bi ho obaba be check ne menses ne ma watena wo da che ama fibroid agina wo de na no afa enam se awo ni mansunti onu nso nunum no eno anso ofa aduru bia na onum se de bia wo beba but oba be check no na fibroid achichi na wo de na giafa enti no na onum ne kwa enti se fibroid na mfi wo be den a onyinsɛn obi beba no ne bia na wo de anu ayeden oni be mani hiemu a ne nsuo no ba ye be ka tense wo ne be meje ose no kro mini be mitimi da wa meda wo ache be 10 minutes kura se na bia nsuo no me sori ya ne nyina sa aba edi enti ye be check ne ehu sa wo de na no ani ntimi enyinsɛn e de bi won so a be ma no beba na be check no na ne hu nsuo no so no e wo fom enti de bia etu me ma no se menya oba ne nkwa so nkopa wo e wo so ye den wo ne oba ne nyina eba ye be sese yade a yesa ne doso ebia na wo de ne diabetes a wo de bra ye be hwɛ ehu the type of diabetes aba obi de stomach ulcer no pay odi aduane to ne mu yem ye ne ya enu nti ontumi nkɔ adwuma oba ye be hwɛ the type of ulcer aba se peptic ulcer wo hu aduru pot ye de be ma wo ena se ulcer ahodo bia ye be modu obi wo a ono nso no onim yare no ni nipadua no ye otiya wom ni nyina be modu unompe no ye se obra ye onompe mu mpa ne bi ho ye de ma wa e ma onompe mu ye den mesrew esa wo yo ba o menses no wo hia hwɛ se number of days eba no se nu de nyame ye no a me so obra ne ye hwɛm wo ye bema utimu se o mema ye osam nya kura anope ka mema pinim vase de bebrebe kɔbɔ kakwa wanyamfa so bi amfiri so ɛno na me ka se wo pese wanyamfa so ofiri so ade bra ye behwe wo haw na aba no ntiama wo mema ye sam nkoyi no me di number ni tudwa wo de ofa number na frɛ yen wo ba enka ye de afidi no abɛkyerɛ ye de no na akyerɛ dura ye mfamɔ number afetu Homeopathic clinic ke didi adwuma no 0540 71 09 40 0540 71 0940 and now 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Mr. Ebia na onansi peja umia na atom bra ne enhwe ne enti abasa bia na ukidin na efeli Mr. Brantam ne enhwe ma wo mesese ebia wo ye bema odwunso bema mu hyehyew odwunso awtia wo bema mu Johnson kakra bi na eba wote nka se bia kam wo be ya ema Mr. Brane enhwe ne enti a Johnson ma wanhwe ye be kakra no gise ye pass katita ye de rubber ewura wo bema tokro kitwa na dam no epia ko achi kopa Johnson no kwan ba na ye ya ya enti ntwan me mfa rubber nto bema mu wo de Brane enhwe ma wo bema no gu sansan da bia wo sa hye unika ma wutiti da bia me ka so obi hye atade white ne troa no mema no wo tan hu sese ba bia ne flap no ho color no utimu se ahwa ifi ota to hoposa da bia me ka me so hye ne so sesa de we nya ba na abeposa ba bia ugine bia ayi ase ai frasi nipa duduom obeposa because se de ete ne hene no utia ya na ye odan nti unwene se ba bia ugina na uti mesrew wo de Brane enhwema wo na wo ye oban so a wo infection na se bia infection ni nti ko ba ma bi ho omfre obi mu a eno so ba betreat your vaginal steam ho wo betena so amye steam wo ba no enne yakofa dodo no abenti wo ba wo nche wo betena so ata no so ya na chese wo sorry ya na wo kono wo ye be man so infection wa ma wo be man efo a wo de Brane enhwema wo mesre se wo haw bie haw no ade bia ya konsidie wo abrabom aka wato dem wankasa timu se ade abaidie de minim yarekro but wo numro Mr. de Fabra Faith Homeopathic Clinic yenya adagimoni peduam yemfa fidie nchekew de ese atwifi ye betwe de ese massage ye be massage wo ne ye osi yankasa ye bu wura ni peduam chekehwe ne ye ha ni pedua no ye behwe wo ba ye benya adagema eye organs na eye vital no ye benya adagema no wo brain wo kidney wo liver wo lungs no and pancreas ye be check amount ye be check o hepatitis amount ye benya adagi a check hemoglobin no so amount ni a check o cholesterol level no so ahwe ni enti a yade aba enkontem ni enti a wonu moduru sa yade ne nko eno ne ehwehwe ye wi a ye nya adagi ama woduru ebebo ni pedua no woni pedua no so duru ne de bema wo ye de duru no ma wase de yade enti ye be o se ko ye no no nye se abusua nche no se obedi duru no a na obi a onua wo yire na ukuru bi yare a o mani bia no ye duru no nti sa wo obehye afidie no se duru na de bema na ye nko ana betimi afa ti o haw no de tie no
fabra ne fabedan yade bia ye hwe so ya abofra wo ye pani wo de brabeda fidie nso ye free medical screening beda fidie nso kwa Vasday ye kan member bibrebe bai ho obu oba wo si Vasday ade be kye mako minim ne me kwe yesi bra oba ne me nadu a ade kye no afre no odi adanse enipa pi na edi adanse last week Dr. Abi ho ye papa ba ko free abuchi bai oba ye no ho no me di no mane oba so mo we beda fidie nso oba beda so adanse a wo di ye kan conditions che no si bo fidie no kan no kre mesrew adwuma ye no eso epo so odwi ho awonte ase fi se ye nya adaje amani padua no se ye hwe atu hawo na se a holistic approach ene ye hwe to your health yade no so ye moduro na se kwa emabiem mesrew me send the number na to dwabiu Accra Santa Maria Buya Junction takrade okwa Dr. Boto ho Anati police station nchompe okọ eye Bogoswa station old Asida Bogadan nchon okọ eye Koforidio Poly Junction Landry Managers Road na obi a owo Kumase no nkọ ahenema kokobi 18 wo pe uduwa ya de no oso wote se den oso okọ number ne ye 0540 71 0940 0540 710940 Mrs. Subium 0540 097140 0540 710940 Mr. Obetimi a friend number we 0244 583859 Mr. so ya de no de tibia no ba faith Homeopathic na ya de no enka also ebekwe so a emebim Dr. Kofi Amponsa Faith Homeopathic Clinic na yete no enka no hye so say Franco Trading Enterprise gusua wo phones ahodo ni nyina binti phone bia wo pe bia no yenko Franco Trading Enterprise ona kokoje wo de no achi ye wo TV ahodo ni nyina bi nso e wo Franco ankasa nso wo Franco air conditions inti kokope wo de chest freezers refrigerators washing machines microwave blender na face CCTV cameras ni nyina Franco Trading Enterprise one more be fair one official number C 0246422338 0246422338 and 0555939311 0555939311 now on the Franco Trading Enterprise any enkomo yabusuan ni adofo yi edi won ma wodenti yen celebrity one more. Happy birthday nko Emma Lady ya echa bodi nyameche. Happy birthday enkoma Lady ya echa bodi nyameche oba fefe oneda so no the Makers House Chapel International wono mo eba penny no aha sofo bodi nyameche ne yiri papa bi onya no oneda so no fefe na na woda ti Mark Weber ayi ne yedwuma ha director owo show on behalf of the church ni nyina owo show happy birthday everybody show no nyo kese this is obey kesepa afi happy birthday nkoma mama Susan Obin aka Erama owo Canada Toronto happy birthday nkoma eradi show na onyo kese o ma adom le nto so be bia be fa bia no favor ni locate happy birthday nko emfama so na happy 50th birthday nko Emma sister Anita Bonsra oya accounting and costing teacher Wabri Girls Senior High School. It's a happy birthday over this year, accounting and costing teacher. Happy 50th birthday, Auntie Anita Bonsra. Happy birthday, Unyami Show, on your Kessie. O man crebi ever found some beer and so in your attitude near Brimpon. A happy birthday, Nkoma Beatrice, Adjoa Penaman Bonsu. Happy birthday, Adjoa Penaman Bonsu, Beatrice, and a birthday. O mamma no papa no, Mr. and Mrs. Dakubonsu. And I wish you a happy birthday. Erade masidi empower no nini be obemwa obanya nsafo kokoduro fo nya wana keke bia mo abrabo nini nkwa na erade susu ama ahyehyɛ no nini duro ho happy birthday nkomo obia ende wodi wa woda medi afia amankwa tamaklo kwasinsia ye krado dia semidika etos